asafo awurade okronkron ene one kwafo edani monyam ma ho se ene nso ame ye ho kwan ni asa ba onim bio enim se ya ba wo be hira ya nsa ne yakọ yeda wase e wo Yesu din yi mu amen amen yo adofonom ene nso ye ba wo bone ma bebre no aso ne asua na ma bebre no afiri mu na ebeboa ye bebre na ya de sua no ana se ene ensam no tetu no a ebe yi afiri John chapter 1 43 to 51 but the be young until obi antwe be kenka ni nyina so bi emre be kenka mu bi nso so na yen hwe ansan na ade echi ye no Yesu pɛ sɛ ofiri hɔ kɔ Galilea na ohun Philip na Yesu sɛ ne sɛ di machi na Philip sɛ na Philip free Bethesda Andrew ene Peter ekurum na Peter Philip hu Nathanael na ɔsɛ ne sɛ deɛ Moses wo emra no mu ne adiyifo no twe ne ho asɛm no yehu no Yesu Joseph ba no ofiri Nazareth no na Nathanael sɛ ne sɛ biripa bi betimi afiri Nazareth da Philip sɛ ne sɛ bra bɛhwɛ ti yebeto aso hanu yebeto aso na ne no asɛm ntini sɛ come and see bra ne bɛhwɛ bra bɛhwɛ no etai yusu bebre sa phrase we etai yusu pa bebre ewo bia ye dada nkomodie mu ene bia secret bia ehuhunu ana bia ekoso bia pese ye bia obi ani na nipa ne timi hunu obo obi maka se obi maka abo amane behwe bia okunu otie behwe bia okunu otie behwe nipa bia odi na chi ono ne okro etimi yesa etimi ka bra behwe bia de oyere woye etimi kan edon so bebre na ya na edum bia ebi ne papam ne bi nso ne boni mu ti bi wa na wankasa de wani huna no nya danse no ye kana wonyini a wo de bra behwe wo de wankasa fe de wankasa fo ni behwe come and see for yourself wo de wankasa bra na behwe ye kana bebre ewo asetena mu ene abrabom ebi nso asi wo Bible mu a edonso Yesu tamu a Andrew ebusa ni Andrew di n'achi no o ka de yen kan yekura no a Philip di nyina no obusa Awurade sɛ ɛfa na wotie na Awurade ke Yesu ka sɛ bra bɛhwɛ come and see ana ase nso yɛn sɛ come and see we nso yɛ ɛbra Philip introduce no all come Messiah no ho asɛm akyerɛ no odi ne ho adanse kyerɛ ne sɛ die Moses ene adifo ne kan ne ho asɛm a da ye nyina ye hwe na kira kwan no awo ye nyina ye mu a obi ye hwe ne kwan no ye hu no we have found him or we have seen him ye hu no no ka say bibi pa bi odi ka e de nsɛm bi ka ho sɛ wan kan sɛ de Moses ɛwɔ mmerɛ no mu ene adifo no ne mo kwasa bɔ Joseph ba no din Joseph ba ofri bet not na events bi a Nazareth no ka say bibi pa betime free Nazareth. Can any good thing come out of Nazareth? Can any good thing come out of Nazareth? No or yes. Bibi pe bet me fi Nazareth da. No say bra na ba behwe. Eno na ne ye nyina no ye ba banwendwene ho. Na ye sua bibi kase nso afiri mu. Enti di bra na behwe. O say can any good thing come out of Nazareth? Embo no so be chire be kan ho asem pa topic bi. I say Philip who said and when he said on the be you know many dear chinye said or said Brana Behe and whom is I never who what dear Brana Behe no can say the public man for Nazareth I've been on my dear chinye didn't be pebbing for Nazareth no they went to be pebbing for Nazareth now for but I is any so one Cassana best or best and Guhono Naira Tiania he pa dear or more on he did not sit down to reason with him or speculate about the possibility that a good thing could come from Nazareth. And I feel no better than say I've been doing a waste of time. But Dokan said, come and see, or to hear him. Come and see for yourself, for your own self. One casa brand behe. Now the issues what you say be paying to me in Nazareth and man. Every what you need. The yana do be a nipa say do me be an same one yana who here.
bra bɛhwɛ bi wɔ hɔ a bebi wɔ na asɔwo problem wo kana obi nyinni yɛkana wo ntie yɛkana ne yɛnka wo de yɛka sɛ wa ankasa begyina kwa so ne hwɛ ne wa ankasa hwɛ afei de wa uhuna afei de wa ankasa wo bɛgye adi yɛsua biribi afiri mu nsɛm yɛbɛsɛ biribi afiri mu paa yie paa baabi a bra bɛhwɛ come and see not go and see wankasa kɔ ne kɔhwɛ come and see deɛ agana at times no me ne wobɛkɔ I will go with you meyɛ part of deɛ wokɔhwɛ no bra bɛhwɛ ne mu go and see deɛ wo nko wode kɔ ne kɔhwɛ ɛnɛ woananka wokorɔ deɛ wanka nkyɛn sɛ kɔ ne kɔhwɛ ne mu bra bɛhwɛ bra wodeɛ bra ne bɛhwɛ mesi yɛhu Mesaia no deɛ tetefoɔ no kaa ne ho asɛm no deɛ Joseph ba no a ofiri Nazaret no Nazaret di ne ɛbɛbata aho no ɛna deɛ nka ɛkɔfa nkyinyiwa aba Nazaret di no wonim sɛ adiyifoɔ no ka ne ho aka Mose aka Mesaia no ho asɛm adiyifoɔ no aka ne ho asɛm deɛ mu Nazaret deɛ wɔnte ho story biara ɛyɛakɔyɛ akyinyiɛ nti wɔkaa sɛ bra ne bɛhwɛ not go and see nti de obi a nipa no yɛne ne kɔ naasɛ yɛne ne kɔ na ɔno ankasa de ne kɔhu a na sɛ ɛyɛ nti asɛ mbisa yɛbisa no sɛ bra bɛhwɛ come and see what sɛ deɛ bɛ na ɔso ɔmɛhwɛ wɔnhwɛ ɛni kan fa nhyɛ adwene mu sɛ ɔka kyerɛ no sɛ yɛhu Mesaia no a deɛ tetefoɔ no ɛka ne ho asɛm no nti Mesaia no na ɔso ɔmmra mɛhwɛ nti biribi furo biara nti come and see no nya come and see what no ɔmɛhwɛ deɛ ɔmɛhwɛ ne personality anaa sɛ ebi a nipa ban sɛ de wɔsi ti anaa bra ne bɛhwɛ Mesaia no ne nipa ban na education ɔwɔ educational background ekura no ne wealth sɛ de wɔsi anya ne ho asi afa na sɛ ebi a eloquent sɛ le osi ɛkasa na no te atie na no wawo bra bɛhwɛ nti bra bɛhwɛ no ɛnkyerɛ sɛ bra bɛhwɛ ɛnkyerɛ sɛ Mesaia no ɔyɛ different creature sɛ Mesaia no te fo kan ne ho asɛm no ɛsɛ o ka kyerɛ obi so ɔmra mɛhwɛ biribi a yɛbɛsua biribi afiri mu deɛ wo so ɔmra mɛhwɛ no ɛn ɔba no wɔ ehunu a wobɛyɛ ɔtorofo ɔba no ohunu nso a wobɛyɛ no kwafoɔ yɛsua kwa yɛbɛhunu sɛ Philip ɛka kyerɛ Nathanael sɛ ɔmra mɛhwɛ no na ɔkɔɔyɛ no yɛbɛhu deɛ ɛsiiɛ nti nyɛ sɛ bra bɛhwɛ no nkyerɛ sɛ bi ɔmɛhwɛ sɛ bi a Mesaia no Kristo no a yɛso wɔ ɔba no yɛ Mesaia no he was a different creature. No, he was not a different creature. Kura onya abɔdeɛ sonho bi kura sɛ ebi a meka sɛ bi ɔno deɛ ohunu a sɛ be ne ti yɛ mmiɛnsa na bɛ ne nan yɛ nan ne nsa yɛ nsia or 6 legs ɛno ne yɛ 5 anaasɛ 4 hands ɛnyɛ saa anaa nano yɛ mmienu kohu na ɔne nano no Nyankopɔn bɔ nano no mmienu o nano ne yɛ mmienu nani nso ebi tuatua n'ati kɔ to ɔyɛ different creature koraa bra bɛhwɛ ɛnyɛ saa koraa o ɛnyɛ saa koraa ɔno otumi tu bra bɛhwɛ mekɔ koraa no makɔhu no otumi tu ni ade woka sama kyerɛ obi ama na kɔhwɛ o to wokɔ no wanka no koraa nkyɛ nipa no na ɔsɛ da bra nani yɛ nan anaa sɛ bia ne nsa yɛ nan ne ti yɛ mmienu a ɔkɔ no wɔ ahu na wayɛ ɔtorofoɔ nti nyɛ sɛ bia ha sɛ ɛna bra bɛhwɛ no bia bɛhwɛ na ho ɔfɛ anaasɛ bia anaasɛ is the most handsome person in the world ewiase obiara ne ho a Mesaia no ɔsɛ na ho ɔfɛ ne ho ɔfɛ kyɛ obiara wɔdam baako pɛ wɔ wiase anaasɛ bia he is the ugliest person in the world ewiase paa deɛ yɛpɛ obi a ɔmu paa yie paa deɛ nka ɔne Mesaia no bra bɛhwɛ ne mu paa nanso yɛme asɛm wɔ ne nkyɛn no wanka saa bra bɛhwɛ nti bra bɛhwɛ ɔmɛhwɛ deɛ bɛhwɛ na ho ɔfɛ ɔmɛhwɛ ne tenten ɔmɛhwɛ ne brane ɔmɛhwɛ sɛ osi kasa ɔmɛhwɛ ne bɔbea sɛ esi bɔɔl no anaa deɛ bɛ na ɔmɛhwɛ bra bɛhwɛ sɛ yɛhu Mesaia no ewiase nyinaa gye nkwa no deɛ tetefoɔ no kaa ne ho asɛm no deɛ ɛsɛ wɔba ɔbɛkyerɛ yɛ deɛ yɛnyɛ ɛwɔ abrabɔ mu no ɔbɛgye wiase nyinaa nkwa no yɛhu no bra bɛhwɛ nti afei yɛhu no sɛ ɔkɔkɔhwɛ no nyɛ sɛ meka ne mu ɔte sɛ yɛ nea wokɔ nkɔyɛ spɛdɛ sɛ bia na bɔkɔyɛ sɛ bia ɔyɛ brane bi a ɔte baabia bi a onipa kɛseɛ bi paa yie a kyerɛ sɛ tentententen gramu bi anaa wo ne kala koraa yɛ different akɔkɔhwɛ no ɔde sɛ yɛ nea wokɔ ɔde sɛ yɛ nea sɛdeɛ yɛtie yie saa bɛbɛɛpɛ na wɔteɛ nti ne saa sei no na wokɔ a ɔmo de ani foforɔ
ɛna ɛbɛhu no bena yɛbɛhwɛ nti saa mmere deɛ yɛbɔbɔ nneɛma so asɛ ɛkwan bi so no deɛ come and see what mehwɛ deɛ bɛn ɛna times tumi ka mehwɛ asɛmasi ɛdan bi a wasie mehwɛ asɛmasi kaa bi a watɔ project bi a wayɛ saa o mehwɛ Misaya no baabi a wɔteɛ efie bi a wɔte mu ɛnneɛma papa bi atwa ne ho ahyia adam papa bi a wasisie cars bi a wɔtotɔ na yɛ superculate nipa we de wanyɛ saa o bra bɛhwɛ betie wankasa betie nsɛm a wɔka sani yɛka kyerɛ nkurɔfoɔ ɛfa sɛ invite nkurɔfoɔ ma aba sɔre aba nyame fie a sani yɛka kyerɛ wɔn no ɔmba na wɔn ahu na ɔmba yɛ atorofo nti yɛmfa bi nka yɛntaa mmɔ yɛsire mu yɛntaa ɛngɛɛse mbobɔ yɛsire mu ɛnka sɛ mu yɛka nokorɛ ɔma na mɛhwɛ na ho braseɛ anaa come and see what sɛ ne humility na ɔbɛhwɛ na ho braseɛ sɛ ne dwoɔ anaasɛ bi a sɛdeɛ ɔsi tikyie anaasɛ bi a nsɛm firi no mu ba sɛ nipa no ɔba na ɔbɛhunu deɛ a ɔhunu a wɔyɛ no kwafoɔ nti saa nti yɛkasa a yɛntaa mmɔ yɛ tiri mu ɛnka biribi nkyerɛ obi exaggeration ne fia sɛ yɛnea bɔbɔ yɛ tirim ɛnwadeɛ ne nsɛnkyerɛnne bi a wɔyɛ wonders bi a wɔyɛ wɔyɛ wonders wokɔ a wɔsa ayadeɛ Philip ko hu no ɔsa ayadeɛ nipa sɛ na atwa ne ho ahyɛ bɛhwɛ dɔm bi edi n'akyie yɛ na yɛmpagya nipa sɛdeɛ ne ankasa de yɛadwene na yɛpagya ɛna yɛndangredi nipa nso so ɛnyɛ very nyɛmfa nini baabi a wɔdie deɛ wohunu no saa na ɛsɛ wɔka nti bia bɛhwɛ nti ha sɛ no yɛn nso bi a nti saa mmere a yɛn nso Nyankopɔn a yɛn nso yɛbɔ sɛ mpa ho dawuro ne yɛka kyerɛ nkurɔfoɔ nipa mɛhwɛ deɛ bɛn ɔmba so ɔmɛhwɛ asɔre no kronkron yɛ ahoteɛ berɛ bi a asɔre ma no bɔ discipline bi a wasɔ asɔre mu ahonka bi a ɔmowɔ paa ne seriousness bi a saa nkurɔfoɔ de mehu ɔmo nyamesom da nti ɔno ba ɔbɛhwɛ saa o anaa ɔmɛhwɛ weakness sɛdeɛ yɛnyamesom so teɛ on and off ɛne ɛba no adeɛ kyɛn yɛ ma communion koraa adu so a ne ebinom ɛpɛ bɔn bi awuram edu time yɛbɔ afɔdeɛ koraa ebinom mba saa ne nipa no mɛhwɛ anaa ɔmɛhwɛ deɛ bɛn come and see what ɔmmra mɛhwɛ Nyankopɔn nkwagyeɛ ɛne nsɛm bi yɛkɔ so asafo mu anaa ɔmɛhwɛ brapa bi a yɛbɔ anaa ɔmɛhwɛ mmerɛ bi anaa mmerɛ bi anaa nsɛnka bi wɔtimi waka mi bi a wasa asɔre no mu anaa ɛna mɛhwɛ sɛ de mɛhwɛ asɛ mɛkuo sɛ de ɔmo setie deɛ bɛ na ɔba ɔbɛhunu sɛ ɔmo akɔka ɛɛfa anaa sɛ ɔmo te sɛ ɔmo aka no anaa wɔde bra yɛ branch na mɛhwɛ ɔba yɛ branch adeɛ bɛ ne nipa ba bɛhwɛ a ɔba a ɔbɛhunu ti asɛ yɛsua biribi afiri mu paa yie paa ɛnɛ deɛ meka ne sɛ come and see bra bɛhwɛ no mɛhwɛ nsɛm afiri no mu ba sɛ Misaya no na introduce no sɛ Misaya no ɔsɔ ɔmna mɛhwɛ no ti ɔkɔ Misaya no nkyɛn Kristo no ɔkɔ ne nkyɛn na yɛhwɛ wama a wɔnhunu o ɔsɛ bra bɛhwɛ no wama a nti sɛ obi invite to ntoma ka sɛ invitational approach sɛ yɛto yɛ nsa frɛ nipa sɛ ɔmommra Kristo nkyɛn anaa ɔmommra megye yɛ asɔre mɛti Nyame asɛm no Nyame asɛm a afei Nathanael ɔsɛ biribi pɛ bɛtumi afiri Nasaret aba anaa Philip sɛ bra bɛhwɛ baabi a nipa ntaa nsusu sɛ adepa bɛtumi afiri aba no Nyankopɔn tumi adepa firi hɔ ba nipa bi a yɛmfa papa nsusu wɔ ɔmo sɛ dɛ ɔmo de wiase no nipa bi hɔ a ɛfiri sɛ ɔmo nyɛ yie da nipa bi wɔ ne sɛ ɔmo si so a obi sɛ dɛ ɔmo nyɛ yie da koraa wɔ wiase ba ɔmo ho sɛ sɛ nipa bi wɔn koraa no ɔmo yɛ style bi ɛwɔ nipa mu nanso yɛahwɛ ne yɛbɛnya dwen sɛ na ha sɛ deɛ kuro wei deɛ adepa bɛyɛ ne bi afiri mu aba nanso Nyankopɔn bɛtumi adepapa biara apie wɔ baabiara Nyankopɔn bɛtumi adepapa bi apie wɔ w'abrabɔ mu ama ho ayɛ nwanwa nyinaa sɛ yɛbɛgye adie na afei yɛ two step nti asɛ wɔgye diiɛ na o two step sɛ ɔkɔ akɔhwɛ na Yesu yɛ akɔ yɛbɛhunu na afei deɛ Nathanael ɛkɔɛ ne deɛ ohunu yɛ no ɛboro n'adwene so ɔkɔhunu deɛ ɔkɔhunu yɛ no ɔteɛ na afei deɛ ɛsan no kama Yesu hu no ara no kaa sɛ ɛnokora Israel ni a na adaa ne mu nie afei na afei no nso obisa Awurade sɛ ɛkwan bɛn na afa yɛ so hu me ɛkwan bɛn deɛ na how do you see me how do you know that ɛkwan bɛn ɛkwan bɛn deɛ na wode hu me sɛ meyɛ nokora Israel ni a na adaa bi anim saa asɛm yi obi a wɔnyiniɛ
na onim Messiah no na obisa saa asɛm yi o Messiah no wiase nyinaa ahene o obisa na sɛ deɛ na ade hunu sɛ me no kra Israel na ada anim no wonim nsan da wonim deɛ bɛɛ pa na ade hunu yɛ ogyina Messiah anim o wiase nyinaa ahene question mu wɔ nipa gyina nipa woyɛ maatwo a wonyina wo musa saa nsɛm wo mfiri ne mu mada ne yɛ bi wo nyina di wo bi anim da woyɛ maatwo a na wonyini a na tane wonyini na odi oni Yesu nante a obisa na sɛ kwa bɛ na onam so hu nsɛm bia sɛ ne sei na me ni papa pa me na da bia ni mu ya na duru bi a ɛneyɛ nipa Yesu a yɛnyini wɔ nyame mu a ɛneyɛ bi tumi kɔ so yɛ ho ba dodo afei yɛyɛ maatwo ni yɛnyini wɔ Awurade mu no ni yɛ sesa because we dey nka na tane on musa saa question we say ɛdeɛ bɛ na ade hunu me Messiah no Messiah sɛ busa na saa sɛ ɛdeɛ bɛ na hunu wi ase nyinaa ahene yɛsua biribi afiri mu nti ana yɛnsɛm bebree hɔ a yɛa ne yɛhwɛ ne yie paa nti ɔkɔɔeɛ no afei ɔkaa sɛ ɔne kra Israel ne adaada anim sɛ ɛna Awurade ka kyerɛ sɛ Philip nya mfrɛ wo a na wɔte borɔdo ma no ase no na mehu wɔ tam a Philip nya mfrɛ wo no na ɛhɔ a na ɔkaa sɛ wo ne Israel hene wo ne Nyankopɔn ɔba afei deɛ hu sɛ afei deɛ ayɛ ne nwanwa deɛ bɛ na afei deɛ wɔbisa nsa deɛ bɛ na ade hunu me no wɔsɛ Philip enya mfrɛ wo a na wɔte borɔdo ma ase no ɛna mehunu wo afei deɛ na dwene nyinaa na asesa no so Nyankopɔn afei Nathanael ɔsesaeɛ na nyame bɔ hɔ na nyame bɔ a me message bi wɔ sɛ afei deɛ wo ne Nyankopɔn ba no wo ne Israel hene ahase Philip amfa no nti ase ihu sɛ Philip wamfa Nathanael ankɔ wrong place mo me amfa nipa nkɔ wrong place obu ɔde na chi ɔde kokɔ mpa abɔ so baabi abosom so ɛne baabi ɛnyɛ ba hwɛ Philip ɔde ne kɔɔyɛ to ya na yɛde nkurɔfoɔ kɔ fan ya na nkurɔfoɔ ya na yɛde nkurɔfoɔ di akyi kɔ fan de wɔn kɔ baabi ɛyɛ ana Philip ɔde Nathanael kɔ baabi ɛyɛ na ɔkɔnyaa ne nkwagyeɛ yɛn nso sɛ yɛde nipa kɔ baabi ɛyɛ baabi nipa kɔ a ɔno nso bɛgya ne nkwagyeɛ ɛhia pɛ yɛ bɔ amfa na nkɔ wrong place ti Awurade ɛsɛ Awurade hu no a ɔka ne ho asɛm sɛ nokura Israel ne na ada ne mu nie ha sɛ ɔfrɛ Nathanael sɛ na ada ne mu obi a na ada ne mu bia wɔntumi na ada nipa obi a na ada ne mu bia no sɛ na ada wɔ nipa mu no ntumi da ada nipa ne mo wɔn na ada ne mu obi betumi ada ada but wɔn na ada ne mu no wɔntumi na ada obi Nathanael nipa bi ɔne asɛm yɛ wɔka bia ne nokura ɔne kwafoɔ ɔkasa fi na koma mu ne ne yɛyɛ nti Yesu hu no a no na Yesu kas enokura Israel ni na ada pa ne mu nie Awurade onim die onipa bia mu sɛ na ada wo yɛ mu ohunu ɛna ada nso ne yɛ mu nso ohunu enti Nathanael wɔ sɛ ɛna ada bia ɔnye nipa ɔka sɛm a ɔka sɛ hwɛ soro na wɔanhwɛ fam a de bɛto ɔnyɛ saafo ni bi ɔnyɛ azaa ɔyɛ nipa bia na koma mu no odi nokura nkasa Awurade nim bibia ɛna ɔka kyerɛ ne sɛ even ɛbra na Philip nya mfrɛ wo na wɔte borɔdo ma sɛ na mehu wo Awurade de yenya ma ne nkyɛn koraa te bia wo nyina wo nimu yenya ma ne nkyɛn sɛ ne yɛ akorɔmfoɔ ne yɛ waresɛfoɔ ba bia ne teteɛ sɛ te bia ba ase anaa sɛ ɛma sɛ mema sɛm korɔ no nneɛma bi ne egu so ane yɛyɛ a baabi yɛte bia no onim obia bra bɔ ahyɛseɛ ansa ne yɛba ne nkyɛn wɔ sɛ Philip nya mfrɛ wo koraa na wɔte borɔdo ma sɛ na mehu wo te baabi nipa yɛte bia Awurade wo hunu te bia wo mu bia memfa nhyia adwene sɛ yɛ abra bɔ hinta Awurade o ya brabɔ ehinta Awurade bibia baba mu Philip nya mfrɛ wo nya Philip na bɛfrɛ wo na wonte borɔdo ma nase no ɔbɛfrɛ wo what a surprise afei na nemu ase no first ampa afei wo busa me sɛ ɛyɛ den na kwan bɛ na mfa so hunu wo afei wo busa me sɛ ɛyɛ den na mfa so hunu sɛ wo tene ana sɛ bia na ada ni afei wo busa me sɛ bio afei Nyankopɔn asɛm do no Nyankopɔn asɛm ba yɛ nkyɛn no ne yɛyɛ maatwo na asɛm no ba na ebie ani na ebie adwene na ɛde nsesan pa nso ɛbrɛ nti ɛma Nyankopɔn asɛm nsesan yɛ abrabɔ yɛma yɛn ho kwae na Awurade nsesan yɛ abrabɔ na no na ɛbɛyɛ nhyira bebree no ama yɛn ɔse ɔno deɛ ɔse nokura Israel ni na ada bia ni mu na Philip sɛ bra ne bɛ ɔse Yesu sɛ bra ne bɛhwɛ dɛm ka kyerɛ mu ana sɛ secret bi a ɛfa yɛ mu bia ho bia na Awurade anim nti obi anya na dwene sɛ na yɛ abrabɔ na yɛbɔ Nyankopɔn hunu sɛ de tie bia wɔn sɛ Yesu ka Nathanael ne tebea papa a wɔ mu yɛn nso ɛwɔ te papa mu ne yɛ akoma mu yɛ fitaa nipa bia na akoma mu yɛ fitaa bia Awurade hunu ne akoma mu nyɛ bia nso Awurade hunu
baabi nipa tie bi ɛsɛ te brodoma bi ase Nyankopɔn hunu baabi yɛtie bia ne deɛ yɛyɛ wɔ hɔ biara no ɛda Awurade anim ti mu nyɛ ne kwafoɔ na Nyankopɔn Yesu so atumi adi ɛho adanse pa nti ase no deɛ ɛka ne sɛ timna yɛma Nyankopɔn nkyɛn ne yɛ akorɔmfoɔ Awurade wɔhunu ne yɛ waresɛefoɔ a ne tutubotomfoɔ a na ntɔkwa ne awudi sɛm ne nneɛma bi ɛnyɛ wɔ yɛ akɔ mu na yɛaba ne nkyɛn koraa ne yɛsɛ yɛsom no koraa no nso no Awurade nim te bea bi obiara mu sɛ yɛsɛ sɛ wɔ nokorɛ mu a sɛ yɛkasa fi nokorɛ mu a anaasɛ sɛ yɛde ada nipa a sɛ ma yɛka biara nyɛ nokorɛ nanso yɛma nipa hu yɛ sɛ yɛ nokwafoɔ a Awurade onim yɛma mmɔden yɛma Nyankopɔn yɛnnɛ adi ɛwɔ Nyankopɔn anim sɛ ɛnyɛ sɛ afei ɛnyɛ sɛ bi a Nyankopɔn hunu te bia bɔne ɛwɔ mu nkɔbato ɔtumi hunu yɛ haw nso ɛwɔ mu Nyankopɔn nim ɔhaw bi obi yareɛ bi ɛda yɛn so amanneɛ bi a ɛda yɛn so ɔko a yɛkɔn biribi yɛbɛsɛ yɛnya yɛbɛsɛ yɛyɛ biara wɔ abrabɔ mu biara no ɛhia ne hɔ mmoa biara no ɔnim ne nyinaa nya bɔne yɛfa yɛn ho nkwa Nyankopɔn nim o papa yɛfa yɛn ho nso ɔnim ɔha ɔfa yɛn ho nso ɔnim biribiara ɛnti Nyankopɔn na yɛaba ne nkyɛn ɔnim biribiara ɛno nti na ɔse yɛmfa yɛ haw ɛne yɛdadwe nyinaa nto no so na wɔdwene yɛ ho nya bɔne sɛ adwaman a nipa yɛbɔ na awaresɛ yɛ na ntɔkwa anaa nkurɔfoɔ nsɛm a yɛhyɛhyɛ akoma mu nkwa Nyankopɔn ɔhunu papa wɔ yɛ mu a wɔhunu papa wɔ nata mu ɔhunu yɛ papa wɔ ne mu ɔhunu yɛ saa na n'abrabɔ mu nso biribi nkɔ yie na ɔsɔfa wɔ nipadua mu ɔwɔ akomayadeɛ ɔwɔ liver problems yadeɛ ahodoɔ biara dompa mu yadeɛ ne adeade aniyadeɛ Awurade hunu nti ɔnim yɛ problem sɛ ɔno nso ɔbɛboa yɛ nti amomyɛmfa ne sɛ dabrɛ bɔne nko ara na Awurade hunu nti wɔ se wode deɛ ne ɛhu me maka sɛ ɛno deɛ nata na ɛyɛ mfomsoɔ na ɛno na na yɛ nyinaa yɛne yɛsua biribi afiri mu sɛ ɛduru baabi a yɛn nso yɛahwɛ yie a yɛn nso bɛtumi ayɛ mfomsoɔ wɔsɛ ɛyɛ dɛn na ɛhu me how do you know me wode deɛ na ɛhu me ɛyɛ hu paa Awurade de musa na saa akɔhyɛn no yɛnka saa wɔ Awurade anim wɔsɛ na onya mfrɛ Philip enya mfrɛ wɔ no a na wɔte broad mass no na mehu wɔn sɛ tama saa John chapter 1 nyinaa no wohwɛ enua Andrew a wɔde Peter kɔɔyɛ no kɔ Yesu nkyɛn sɛ yɛhu Mesaia no Yesu kɔɔyɛ no wɔkɔɔyɛ no wɔn sɛ Andrew wanka biribi Yesu wanka Andrew ne bere mu asɛm bi ankyerɛ no ba Peter na ɔkɔɔyɛ no kan ne bere mu asɛm kyerɛ no saa nso na hwɛ sɛ Philip nso koraa no a ɔkɔɔ Awurade Yesu nkyɛn no Yesu anka Philip bere mu asɛm bi ankyerɛ no ba ɛno nso nkyerɛ sɛ wankɔ ne Yesu nkyɛn sɛ ɔkɔpɛ vision wankɔ Yesu nkyɛn sɛ ɔkɔpɛ dream ɔkɔɔ ne nkyɛn sɛ Mesaia deɛ bɛfi ne nkyɛn ba biara no ɛna ɛbɛboa no nti wɔkɔɔyɛ no ɔkɔɔ ne nkyɛn sɛ Mesaia nti wankɔ ne nkyɛn sɛ obi a meka sɛ bi a nti ɔmmienu wohwɛ Philip a Philip de Nathanael kɔɔyɛ no Yesu mama Nathanael vision Philip wɔnyɛ biribiara bada ha no sɛ ada na me deɛ wanka me ada na me deɛ me wasɔre mu yɛnka me ho asɛm biara da biara asɛm asi ne ho biara fa ne ho saa adwene ne saa na ɛwɔ Philip tiri mu o de Awurade pɛ ne wɔyɛ saa nso na Awurade event sɛ bia Andrew de Peter kɔ Yesu hu Peter no ka sɛ ɛbɛfrɛ wo Simon ɛbɛfrɛ wo sɛni ɔka ne ho asɛm ɛduru me bi Awurade wɔyɛ deɛ wɔpɛ deɛ meka ne sɛ sɛ yɛde nipa kɔ baabi na sɛ deɛ nipa bɛkɔ no deɛ bɛka kyerɛ no no ɔkɔ na sɛ wɔanhunu a yɛnyɛ very careful nti yɛka biribi akyerɛ bra bɛhwɛ a deɛ ɔso wɔmɛhwɛ no ma ɛnyɛ no kuro ɔma mɛhwɛ deɛ bɛn bra bɛhwɛ na ɔba na sɛ wɔanhunu a na sɛ ɔba na sɛ ɔbɛhunu nko adeɛ a na yɛ sɛ ne na ɛkwan so no wayɛ no kwafoɔ nti ha sei no ɛnɛ yɛsua biribi kɛseɛ bi afiri mu paa yie paa na aboa yɛn abrabɔ ɔmɛhwɛ deɛ bɛyɛ ɔba na sɛ ɔhunu deɛ a ɛno ano no na sɛ obi ba bra yɛsɛ bra asɔre no bɛhwɛ asɔre bra bɛhwɛ ɔmɛhwɛ dan bi a yɛsi anaa ɔmɛhwɛ sɛdeɛ yɛyɛ anwontofoɔ si to adwom anaa sɛdeɛ yɛsɔfoɔ no pirikyi anaa na at times no wɔn sɛ yɛna nkurɔfoɔ bɛtumi aba bɛhwɛ obi bɛtumi akasa bra obi bɛtumi bɛhwɛ bra yi na wɔn at times nipa bi ɛpɛ sɛ obi bɛhwɛ wɔ no ebi kana wɔde unim deɛ bi afa ho nti na wɔn sɛ nipa bi wɔ hɔ a ɛyɛ sɛ wɔhwɛ ɔkasa yie sɛ wɔasɔre mu a
obi kura ka sɛ asɔre wei deɛ ɔmo nkyerɛkyerɛ yɛ paa asɔre wei deɛ nkyerɛkyerɛ yɛ paa ɔmo biribiara ayɛ ampa ɛwɔ sɛ mmerɛ biara nso yɛbɛ make sure sɛ deɛ ɛyɛ biara nso we do the right thing in the church because yɛnim deɛ ɔba bɛhwɛ wonim deɛ obi ɔba bɛhwɛ because Philip wei wɔ sɛ brada Philip sɛ nata na ɛmɛhwɛ na Yesu nso nim sɛ Yesu oni nim deɛ oni na ɛba nsɛ deɛ kɔmɛ so no yɛba honam fam deɛ a Awurade nim deɛ biara sɛ nata na ɛba bɛhwɛ no but yɛsɛ ɔma bɛhwɛ no ɛni sɛ ɔbɛba na Yesu wɔ kontɔkɔ a ɔbɛba na Yesu ɔyɛ deɛ ne sɛ wɔyɛ a ɛbɛma n'adwene no a anyɛ nie a ɛkyerɛ sɛ bipɛpɛ biara ntumi mfiri Nasaret yɛ mma no ɛbɛma n'adwene no saa prejudice na ɛhyɛ n'adwene no deɛ ɛda n'adwene mu sɛ bipɛpɛ biara mfiri Nasaret ma wei ni Mesaia no tia ne yɛabɔ yɛ berɛ yie ti yɛwɔ asɔre mu a na sɛ yɛsom Nyankopɔn a yɛn mpanimfoɔ yɛn kasaeɛ na bɛkɔ asɔre mu sɛ asafo mpanimfoɔ kwa ne yɛtwa yɛ ho ne yɛkɔ wɔtumi ne wakame obi baa deɛ bɛn na ɔmahwɛ yɛ ahoteɛ ɔmahwɛ yɛ Nyamesuro Bible sɛ na Beriafoɔ no ɔmo ho keka ana ɔmo de som Nyankopɔn na ɛɛfɛ yie da bia na ɔmo hwɛ twerɛ nsɛm no ɛna obi bɛka sɛ bra bɛhwɛ ahasɛefoɔ seriousness ɔmo de som Nyankopɔn ɔmo mfɔ mpaabɔ ni agorɔ ɔmo biribi a ɔmo yɛ biara discipline wɔ asɔre no mu ahoteɛ ne kronkron yɛ saa asɔre wei deɛ adwamansɛm ɛne awaresɛyɛsɛm ne korɔnonsɛm ɛne asisisɛm ne ntɔkwasɛm deɛ ɛnka ɔmo abrabɔ ho o woba ha sɛ yɛ sɛ wogyae saa nneɛma no asaweɛ ɛne nneɛma basabasa watimi ne wakame ɔdɔ saa asɔre wei de ɔdɔ wɔ mu bra na bɛhwɛ ɔba a na ɛte saa ɔbɛhunu wɔ sɛ bra na bɛhwɛ te Philip kaa sɛ Yesu nata na ɛmɛhwɛ no ɔbaeɛ no ɔhunu yɛ na ɛduru bi nso a deɛ meka bi a yɛsɛ ɛde tu yɛn foɔ no sɛ yɛna at times no Yesu ka kyerɛ nata na sɛ wɔyɛ nokora Israel ni no na ne tiri mu ayɛ ne dɛ ɛduru bi a sɛ obi ka biribi koraa fa ho a ɛma wotiri mu nyɛ ɔde bebree saa afei kɔ bisa kɔhyɛn sɛ ɛdeɛ bɛ na ade hunu sɛ naadaa bi anim mu deɛ bɛ na ade hu bisa wie nti ɛɛden onipa bi de sɛ Mesaia na yɛn kɔ bisa saa sɛ deɛ bɛ na ade hunu yɛ Mesaia o wonima ani ekura Mesaia no wode deɛ bɛ na ehunu sɛ makoma mi yɛ fitaa yakoma mi yɛ fitaa Awurade bi hu nti ɛnkyɛ na mede asɛm no ɛnɛ na yɛakyekyɛm nana yɛde tu yɛn ho fo sɛ bra bɛhwɛ nti yɛka sɛ obi ma mɛhwɛ a mom yɛnka no korɛ anyɛ saa nnipa no ba a deɛ wo se ɔɔdi w'akyi aba asɔre no mu a mɛhu na woayɛ ɔtoro nti ɛnka biribi a asɔre no yɛnyɛ ɛnka biribi a sɛ asɔre no biribi a asɔre wei deɛ wɔbɛka kyɛ nnipa no bra sɔfoɔ no kɔ a ɔyɛ tatahwɛ ɔbaa no afei deɛ ɔde hyɛ no adwene ma ɔba ne na ɔba bɛhwɛ o nti yɛnka no korɛ nkyɛ nnipa no ka no korɛ kyɛ nnipa no na nnipa no paa sɛ ɔba no sɛ Nyankopɔn ɛyɛ ahoɔden ne nsɛnkyerɛnne ne berɛ mu a Peter tam a Philip de ɛtwena wanka ne sɛ ɔmra wanka come and see for yourself na afei yɛnya akyinniɛ na yɛbɛgyegyeɛ no afei yɛbɛgyegye akyinniɛ yɛnya saa na wabɛhwɛ no ɔkɔɛ no nso ɔhunu yɛ sɛ ampa ɔne ne ewiase nyinaa agye nkwa deɛ meka ne sɛ yɛne yɛka kyerɛ nkurɔfoɔ sɛ ɔmmra mɛhwɛ no sɛne ɔbra bɛ ne yɛn ne yɛn nso yɛbɔ nipa bi ɛɛdi akyi aba sɔre a nipa bi ɛɛdi akyi aba som Nyankopɔn a yɛana sɛn na yɛana sɛn adesua bɛ na ɔbɛhu afiri hɔ afei ha sɛ na ɔkɔ a ɔbɛyi Philip ayɛ paa sɛ ampa wode ma ba baabi ɛyɛ paa afei deɛ mia nkasa ma bɛhu sɛ ewiase nyinaa gye nkwa no wɔnie nti afei deɛ mia nkasa afei deɛ mia mɛtie no nti yɛne yɛn nso yɛ very careful sɛ yɛde nti ɔsɛ bra bɛhwɛ nyɛ sɛ bra bɛhwɛ ne nipa ne kɛseɛ ne daa bi a wasie kaase bi a wadotɔ agyapadeɛ bi a wayɛ saa ne ɛkeka kyerɛ nkurɔfoɔ a wogye Yesu di a wobɛnya sika wogye Yesu di a biribiara bɛkɔ yie wogye Yesu di a sɛ yɛmfa nneɛma bi a ɛnokorɛ nhyɛ nipa adwene mu ɔba no wahu no saa ne wɔɔsae mom yɛnka nokorɛ nkyɛ nipa no ɔba a ɛnokorɛ ne ka kyerɛ no ɔhu na agye ne nkwa bra na ɛbɛhwɛ invitation a invite nipa ba nyame mu no ehia paa menim sɛ baa no a bi ma start a ɔmo yɛ bra na ɛbɛhwɛ ɔbaeɛ no ɛnyɛ sɛ kɔnyɛ kɔhwɛ nti ɛnɛ ɛnɛ deɛ ɛɛba na wieɛ deɛ meka ne sɛ obi ka sɛ obi mɛhwɛ asɛmasi kɔhwɛ asɛmasi ne mma obuo paa mede ɔmo ne ɔmo papa ne ɔmo maame ne tie paa kɔhwɛ na mo mɛhwɛ deɛ mo nso mo ti fie a mo yɛɛyɛ
wɔba na ɔbɛhunu obuo ni ɔnso ba nipa na sɛ kan no korɛ ne hwɛ asɛm asi ɔne ne yere ntɔkwa nko a brabɛhwɛ wode brabɛhwɛ hwɛ wode hwɛ sɛ ɔmo kɔ brabɛhwɛ enti ya no ebia no obi ɛta baabi a wɔhwɛ yɛ ni o tia ne emire bia yɛhwɛ yɛ ho so yie ɛwɔ yɛ abrabɔ ho na yenim die obi aka kyerɛ obi sɛ ɔmana mehwɛ baabi a ukunu wɔteɛ hwɛ baabi a hwɛ baabi a wɔte hwɛ deɛ wɔyɛ na nipa no nso deɛ ne wɔde n'ani ahu na wɔde ɔhu no ti yɛ mmɔ yɛ brɛ yie Philip ɛka sɛ Yesu Nathan na mbɛhwɛ no ɔbɛhwɛ yɛ no ohunu ewiase agye nkwa no na deɛ ohun yɛ biara nso no ɛtwe no na ɛsesa no adwene na ne suban nso sesa yɛ ɛbɛde hu yɛ mmɔbɔ na yɛdi adanse akyerɛ nkurɔfo a yɛni ne kora danseɛ na ɔmo di akyiri a atumi agye wɔn nkwa exaggeration no must be out Nyankopɔn mpɛ saa ka ne kora kyerɛ nipa no na odi akyiri a ɔno nso ba a ɔno nso abɛhu deɛ wɔahu no na deɛ ɛma a wɔn nso wotɔ nsa frɛ no ohun a ɔno nso bɛto ne nsa frɛ obi na ne obi nso ato ne nsa frɛ obi na Nyankopɔn ahenni no na ayɛ kɛse ne nyinaa tumi akɔ heaven ɛbɛde hu yɛ mmɔbɔ na wɔnhyira nsɛm nso ma yɛn ɛwɔ Yesu din mu amen.